Afinsiapa, Team Legal Wife. Ye church mu nyinaa wo wiase afa no nyinaa baby bia mo wo. Ye de otwedi ampon enhyira e de mo nyinaa wotae amotae. Ye maame akosua sewa echi. Na mode na echi frame santen nyinaa bepom saa mmiri. Onyankopɔn ba sɛ yi adom onhyira mu nyinaa. Obi bia akoma so ade Awurade enyema no. Na ye de bɛyɛ nwomto ama ye maame akosua sewa aka kyerɛ ne sɛ wayɛ ko wayɛ din nanso ne mu ayɛ bɛba efiri Awurade nko a. Ɛne mu miɛnkɔ Team Legal Wife mu wɔ kurom. Ye maame akosua sewa ye filiu ye yadaw bebre na ye ka kyerɛ adɔfo ene abusuafo a mo time maame akosua sewa akyi nyinaa sɛ otwedi ampon ba sɛ yi adom onhyira mo ne titiri papa hyi ene wɔ na ɔka ho nyinaa Awurade Nyankopɔn ba sɛ yi adom nyame onhyira mo nyinaa ye bra kempon onyankopɔn hyira mu amota da de lumba yire maame akosua sewa akyi nyinaa ye ka sɛ Awurade hyira mo maame wayɛ ko wayɛ din na so ɔhwɛ Awurade nko a.
na former bro, na former bro, na former bro, na tell you be back. Ya bet ya wona se radini